Adeɛ baako a Ghana man mu ha edi enya ene sɛ yebedi mmara so. Mmara ɛyɛ adeɛ a enya adwuma yie ɛwɔ kurodua mu ha. Na wei ɛna enra asɛm a esi ɛwɔ nurse na midwifery training college Asante Mampong ɛne sɛ madam a yɛfrɛ no ɛyɛ Maa Stella Takyi. Wɔyɛ kyerɛkyerɛni ɛwɔ school mu hɔnom. Na maame etrimupɔ ɛne n'adwen nyina ɛne sɛ nkwadaa no bi ɛwɔ school mu hɔnom a wɔn ntaade a wɔn ɛhyɛ wɔ school mu hɔ no ɛnso n'ani. Niri kan ɛne sɛ ntaade a ɛhyɛ wɔn no ɛyɛ adeɛ a ɛkyekyere wɔn dodo. Ɛno nso so ɛpa ho a ɛyɛ adeɛ a wɔn ntaade no wɔn amena yɛ tietia. Ɛne nti maame atwe apasoɔ ɛna ɛkɔ class by class a sɛ yɛka nkwadaa a wɔtete wɔn ntaade a na sɛ nkwadaa bebrebe yi. Wuyi ɛno so esi nkyɛn a ebinom wɔ hɔ a wɔde apasoɔ si wɔn tiri ho na wɔtwitwa wɔn tirinwi atutu aseɛ ama wɔn atum sɛ yes maame no atwitwa tirinwi no. Na otwitwa ya ema nkwadaa ne bi kura epirepira ya mogya na etuo mu na enye mogya ketewa. Na wei na AMreport. Yanso yɛte yɛ ne yɛse daabi ansa na asɛm ne yɛbɛka bi no. Yɛbɛkɔ akɔhwɛ sɛnea school ɔmo handbook yɛatwerɛ wom ɛfa wɔn entaade hyɛ ho. Na page 45 ɛwɔ school no handbook wɔde ama schoolfoɔ no ɛna wɔatwerɛ ɛyɛ entaade hyɛ ɛho asɛm ɛhɔ no kyɛ sɛ school ni hyɛ ataadeɛ na sɛ school mpanyinfoɔ agidi sɛ etia enhyehyɛ ɛwɔ hɔ no mu a ne wɔyɛ ne sɛ wɔgye suku ataadeɛ no anaasɛ sɛ yɛ mpaboa a wɔgye mpaboa no afei nso so wɔde wano ɛka asɛm ɛde ɛbɔ no kɔkɔ deɛ ɛtɔ so bie mu nso so no sɛ wɔka na sɛ wɔntia a ɛkwan foforɔ a wɔfa so ɛne sɛ ɔbɛma suku ni no adwuma ɛnanum na wayɛ nanso madam Stella yi a wɔn deɛ wisi suku mu hɔ a school for dodoɔ no ahu ne sɛ wɔno no kyɛ sɛ wɔyɛ Mugabe wɔ school mu hɔ a obi nka na asɛm kanka bi ne ɔpɛ ɛna wɔyɛ a wɔkyɛ sɛ baabi a nkwadaa no pɛ so ɔmo de ne kɔ bi ɔmo fa ne nkɔ nanso sɛnea school ni akwadaa na de mmara ɛhyɛ ne nsɛm a na nka mmara ne bedie no maame no na montu a wɔtuiɛ no mmara bi ani hɔ a ɛta akyire ɛno nti mpanyinfo a wɔnom ɛda school na no ɛnhwɛ sɛ nkwadaa dodoɔ a maame Stella Takyi ɛtete wɔn ntaadeɛ nyinaa no wɔbɛbɔ ka na wɔapam wɔn ntaadeɛ ɛde ama wɔn. Afei nso so sɛnea ɛbɛyɛ a akwadaa bedi mfie baako ɛwɔ school mu hɔ na afi baako akyie no ebi a obi behunu no na wakasa bi a akɔbɔ n'ataadeɛ ho ama na kyekyere no ama ne to ayiyi egyinagyina hɔ anaso akotwa n'ataadeɛ so ama ne nan kokum egu hɔ sɛ bɛyɛ nkɔfa ɔhaw anaasɛ akyinnyehyew bi a ɛma no sɛ nkwadaa no ba school foforɔ ne yesusu wɔn ɛpam wɔn ntaadeɛ ma wɔn a mpanyinfoɔ ɛhwɛ sɛ wɔbɛgye measurement no ɛne school ni bi adeɛ ɛde ato hɔ efiri sɛ science no a nursefoɔ ne isua no ɛkyerɛ ma yɛhu sɛ nkwadaa no ɛba school a obi wɔ hɔ a wɔyɛ kɛse obi wɔ hɔ a ne mu ba bɛtwe ɛno nti sɛ ne mu ba bɛtwe anaso wɔbɛyɛ kɛse na ataade kyekyere no a na teacher ni ɛma ne bufu ɛkɔtete ataadeɛ no a na kyɛ sɛ wɔn koraa no adekyerɛ a wɔkyerɛ nkwadaa no ɛwɔ school mu hɔ no wɔn hyɛ da ɛnte ne ɔmo ase papa ebi a na nkɛkɔyɛ mɛɛma na nkɛnkɔyɛ asɛm papa. Ɛno nti ne AMreport yɛka no sɛ yɛgye di sɛ mpanyinfoɔ ɛde kɔ adwendwenem na wɔde gu nkrataa so titiriw ɛfa ɔmo measurement yɛbɛgye ato hɔ no a ɛbɛsi kwan ama akwadaa ɛbɛyɛ den ama no sɛ obetwa ne suku ataade so anaasɛ ɔbɛpam ama na kyekyere ne pampee nanso ne nyinaa mu no principal wɔda suku na no ɛnyɛ n'adwen anaasɛ wɔnyɛ krado so ɔne nsɛntwerɛfoɔ ɛbɛkasa ɛwɔ nsɛm yi ho.